What you will be saying, I can't pay you with no one. Oh, that's all I know. I was something. What's with you? But people who are part of my say, well, I'm a lawyer. I'm not making more. And then you said, we are seeing about 10 and Mary Health Center. Also, the young Kone and no Mary Bank. Timari near the family of Janopana. On tips now, I got some Majamo to about Bejamo near Mary. Obaya only Secretary Apim and no Mary Nabusia form. One Pentiamo can be Mary Abrabedu. Bank in a Busia form of Pentiamo can go out among Prenner.
no yɛbɛtena ase yɛti akeka kristo mo anuanom nkontasɛm a ɛdi kan a wɔpama yɛ no pɛi no yɛkan firi wo ne nwoma a ɛdi kan Exodus no yɛkan fi ɛti aduasa mmienu ɛfiri aduasa ɛkɔsi aduasa nan Exodus 17 30 to 54 verse. Exodus, as most of my idea, the tea at the Asamian, the country at the Assam to see the Asana. When you come now to the Radia 7. Now, at the chain, what's the catch of a man said? What the Amaya going to see? I pay my former Queradin chain. Ebi ametui mapata ama mbone no mo san kwa Awurade nchen de kokan se o boni kasia na yaye we sika nyame afa afi se wodi won boni be fi onga ase etisa ipame so fi ohuma a watro nu o de ka tre mo se ye why me boni no ono me papa ni boni be free ni mu ati ko akojina oman no akodie na kadi maximum no yo na hwe e bofo bi wani na so da ba be hwe wo no metua won boni soka nanso da me ba be hwe won no metua won boni soka radia sende amen ahamienu ni inu ena twi no
etire nan rekan fi baako ekɔpem mmiɛnsa prɛbu fɔm ma no etire nan baako ekɔpem mmiɛnsa apam foforɔ no kratafa ɛtɔ so ahanum ɛne num adɔfo mi nti Awurade asɛm enti ne nuanom a medɔ mo na mefe mo m'anigyeɛ ne m'abotire wɔnwene Awurade mu sa adɔfo metu Ediɔfo na metu Sintai nso fo sɛ wɔnwene ade korɔ Awurade mu na mesrɛ wo nso nyɔnko pa sɔ mmaa no mu abia ɛfiri sɛ wɔn na wɔkaa me ho pere asɛmpa no wɔne Clemens nso ne me nyɔnko adwumayɛfoɔ a aka a wɔn din hyehyɛ nkwa nwoma no mu Awurade asɛm ni amen. Matthew book 468. Trido ke kai fiti mu don so ofisi ya de nuna adafo mi ti asafo Awurade asɛm na adeɛso mmienu no de anigye sane ba ka sɛ Awurade odi nti ahomɔne mpo abrɛ wɔn ho ase amae na wɔse wɔn sɛ mihunu sɛ tansa ofiri so hwe ase sɛ ɛnyina hwɛ ne ma mo ho kwan sɛ muntietia awɔ ne nyanyankyerɛ ne atamfo no ahoɔden nyinaa so na biribiara ntumi anya mo hwee nanso yɛ mu deɛ moma mo ani nyi sɛ ahohoma brɛ wɔn ho ase ama mo na mmom moma mo ani nyi sɛ wɔatwerɛ mo din wɔ so dɔn no ara mu ne ho sane no na ɔkaa sɛ agya ɔsoro ne asase wura biyi wayɛ sɛ wode nneɛma yi ahuta nyansafoɔ ne adidifoɔ na wayi akyerɛ nkɔkoa ane agya ne saa na ɛyɛ anisɔ wɔ w'anim magya de nneɛma nyinaa ahyɛ ne nsa na obi nim deɛ ɔba no yɛ gye agya no nanso obi nim deɛ agya no yɛ gye ɔba no ne deɛ ɔba no pɛ sɛ oyi no adi kyerɛ no na ɔdane ne ho kyerɛ asuafoɔ no ka kyerɛ
sɛ nsira ne ɛne a ehunu deɛ muhunu yi na mesi mo sɛ adiifoɔ ne ahemfo bebree pɛɛ sɛ anka wɔhunu nneɛma a muhunu na wɔanhunu na ɔte nneɛma a motie yi na wɔante Awurade asɛm mu amen. Yɛbɛkɔ so agyina na yɛaka yie mu sɛ asoma Santi, yɛmpɛ sɛ aha yɛ dedeede. Yɛpɛ sɛ yɛtwe nyinaa adwene nyinaa ɛgyina soro. Sɛdeɛ abɔfo a wɔwɔ hɔ nyinaa no wɔn ani agye saa dɔnhwere wei. Obiara ntwe n'adwene nyinaa ɛgyina soro. Menyim dɛ mepomfo te ase na ɔsɔre ma adekyee na adesɛn nyinaa. Yamfa hwee a mbɛ wiase nanso yɛrentum yɛmfa hwee mfiri wiase. Awurade tie me mpaebɔ na yɛ aso ma mo sufrɛ na mammua w'anoma menyi nsuo. Nhyira nye wɔn a wɔn werɛ ahow na wɔn na wɔbɛkyekyere wɔn werɛ. Yɛn Nyankopɔn no tumfo nye yɛn tena bio na ɔdoma nkoma na abasa na ɔhwɛ yɛn adekye na adesɛ nyinaa. Dɛm nti sɛ yɛte ase a yɛte ma Awurade. Sɛ yɛwusu a yɛyɛ Awurade dze. Dɛm nti sɛ yɛte ase o na yɛwo yɛyɛ Awurade dze. Ɔsusan dɛ mete ase mo nso bɛtena ase. Onyame Agya, Nyame Ɔba, Nyame Susum Kronkron ne din mu. Amen. Christina Sonum ahebie na awotwe. Christina Sonum ahebie na awotwe. Mandi wo ha da ma pa wo ahotefo de mi hen adechempo adensada ko enyide tu yawo. So mu na mu sorry.
Atene 40 aseda wakatua wo awurade mu da won so hwe wo osusu ni no nsem enti nso won sabeka na onyima henche no na wobanya botire fafa na firi awurade nsem efiri se odi ni nsanifa ebekata won so odi na basa abo won ho bai atene 40 kra wo nyagopon nsem na ahoyehia biara erenka won kwasiafo ani so de asewawu na obu won ha efrei se adebone ene kwanye otufu ye se won seye nanso owa asodwie mu ese nipa ni so otia won kakra enkwa ewoni mu ahye wani da so ma so atwe wa aso sane nti won sabeka yedie kese ebiso onyankopon so wonwe na ohunu se ofata no wona odo won reseni mu no obeti no kwensemi ase na no kwafo ne betena odwomu efi se adom ani mobohunu e wo ma wona wayi wo no amen ASANTE bi na mpeda meka asana osafo so de anapa sermon no da asoro osafo bi na otenase na bra otenase na obeti da mala wode ne ko station bi na ohon okware
aha na ɔkɔ ware dem station na ɔkɔre na ɔkɔ ware ɔwɔ mma ɔhɔ na ne mma nyinaa wɔnyini na ne mma nyinaa so wɔkɔ school wɔ hɔ na ne mma no nyinaa so wɔwie school ebinom wie universities na ebinom so na wɔda ho wɔkɔ school ebinom so wɔwe nti na kyerɛ dɛ ɔsɔfo no ekuro no a ɔwɔ hɔ na n'enyiwa akɛm nti wafɛ ekuro no ayɛ nnɛ ekuro no yɛ n'ankasa ne kuro ɔwɔ hɔ damaa na wɔde lata bɛɛ dɛ ɔsɔfo no wɔyi no efi ekuro no mu dɛm nti ɔnkɔ beebi foforɔ na ɔnkɔyɛ adwuma anokwasɛm ni ɛberɛ a wɔde krataa no wɔde bɛɛ dɛ wɔyi ɔsɔfo no efiri ha no ne yere n'enyiwa gye ne mma nyinaa so wɔn n'enyiwa gye dɛ wɔyi wɔn papa dɛ ɔmfiri hɔ na ɔnkɔ but ɔsɔfo no na ne wura akɔ sɔfo na ne wura akɔ dɛm ti wɔde office van car wɔde besi hɔ ɔpaaki ne nneɛma nyinaa wɔde gum ɛberɛ a wɔpaaki ne nneɛma nyinaa wɔde gum wie no na ne mma ne nyinaa wɔakɔ fufuo car ne yerenom na ne ho nyinaa wɔ nko car ne na aka ɔsɔfo no wɔ ɛdan mu hɔ dan no mu ayɛ empty na ɔsɔfo no nkotsee na ogyina hɔ nti ɔkɔ ha na waba ha ɔkɔ ha na waba ha na driver no soro bɔ abɛn na ɔretwɛn no na ɔsɔfo no baba na ɔsɔfo no mba da dɛm nti asɔrpanyin na ɔkɔɔ ne nkyɛn na ɔde ne nsa kɔto ɔsɔfo no nkyɛn dɛ oye ɔsɔfo taama aso na ma yɛnkɔ na beebi ɛrekɔ no station fufuo na ɛrekɔ no ɔyɛ fɛɔsen aha dɛm nti bɛsen na yɛnkɔ ɛhɔ na ɔsɔfo no ɔtwe n'adwem ɛde gyina kasa na steward no ɔka akyerɛ no dɛ station foforɔ na ɔrekɔ no ɛhɔ no ɔyɛ fɛɔsen aha dɛm nti yɛyɛ dɛ yɛnkɔ nhyira nkɛ awurade dzen daa mama ho anokwato ho koro tama mo wɔ Kumase a wɔyim dɛ menkɔ esuro mankɔ ayɛ me dɛ sisɛ mpɛnyi dɛ Kumase na wɔwɔ Kumase na matena mayɛ biribiaa na waba ekurase bi a na menim hɔ koraa wɔ sɛ menkɔ na mekɔyɛ nti wanyɛ me dɛ to be frank wanyɛ me dɛ megyina hɔ damaa me wura so ɛna ɛdan a yɛdem no so ɔyɛ biako ɔyɛ ɛdan akoro na menim nuanom nyinaa bɛsɛ kamfo nim nyinaa na yɛda hɔ ɛdan mfiri dɛm nti wɔde bɛyɛ yɛmkɔ no na afei na madwena yɛ mbasaa na mempɛ dɛ mɛkɔ hɔ na afei na Awurade kasa kyerɛm dɛ afei yɛ de ana dɛ mmerɛ sɛ dɛ hɔ no ɔyɛ
class meeting. Now, matter also, heavy sharing there. Say, you have a class meeting now. You have a piano now. Sorry, you don't have, no, you test. They are Marco. And Massa, no, you say, absent, you're actually winning. No, be your better in piano. No one sorry, you know, no way you test. Be your better in piano. No one sorry, you know, no way you test. Brother Hammond. 2 Thessalonians 5:17. Pray with us. Amen. Yeah, no, I do. Brother Jackman. Second four. It's in your second. I said, Bibiara. Amen. Sister Alicia Jenfua. Brother CKB Asari. John, you do some 9. Say, I hear about me say, Rabbi, and I'm going to find some that maybe I see now. I saw who's my head test. Yes, about many dear so Ukraine. I dream Barbara also, and I say about by the whistle a timid Chimu, it do back. Amen. Mammy, Messi, Owusu. Mammy, Messi, Owusu. Brother, sorry. For help when she was up in our bar away. Mammy, Messi, Owusu. Oniha, Papa also, young point. My Indian son, you know. Now I am family back home and one pie. Now I am found a crab, and then I'm going to share Kunyakopon and start. Mahanyedi Pian Bompire. No, I'm found a crab. And in the Bibia and share Rabbi and start. Domino. Let me see, Juaso Methodist ourselves. And as a man, you then the day and you to Quanta, you pay. The Miss class leader, brother CKB Asari. Our ha. Also, so our ha. I saw them now, so our ha. You do not Yamioba, Yamisusum Concon is the room. Yeri using a fee class book him. Now, I pay your share of so dominant. I don't want so when it does it. That in the day, about Dom, I'll shut out with the Kunima over of Srono. Pray you using our hay. One for using, one fine share in Quan woman, I was soon. Sunday Bible train and the BBL by Chichin was assassinated or by Chichin was sold. As our obeisance and was assassinated and obeisance and was sold. The Missy Yari Crow using our Unquamana, our Osrunim, when Yamia, Yamioba, Yamisun Concon is in the moon. Amen. The year of Funafo, where you ma was it, and from Gempa Sound Rodo, and Doma Pioneer was it. Christian Asonium, a hair bassa, the moon, and
Kemisi Seye. Na Juaso man na wona asmani de kwentunye brefo dofo kwa kwentunu aboaze atu wesen nyinemu efi awrahu wiaze mu enya de ye do wa ye wo wiaze mu yaroba ye no nyitue esan ni nyitue awrahu bibiara ohene do na oze efi eyi nyinemu yemiti ye na asoma ye ka kire wa nyi de ma mesie deye nyame fa wonsie zifie kan kotwe he ne na ma he nyina so ebehie mu ho Mankma nyanya kokko na woza oye nkuti na de na de senyina eye maoma tete nyame awo ensa churuda na ti de ne da ne da pem anepe ya da wase
then ɛnyɛ ne bɛdi ahyia wɔ ha ne yɛreka yɛ maame Mercy Owusu na kwantu a Awurade Nyankopɔn no ɔretu efi hɛne nkyɛni yɛbrɛ ama wɔatwerɛ ne din wɔ ɔsoro buuku yi mu yi yɛn nyinaa so yɛyɛ adasefo mununkum no bia Awurade yɛdi ho dase yɛn asɛm a yɛreka nye dɛ Awurade gyene taataa na nyine bɛka ɔsoro dɔm no ho Awurade brɛ a wɔafiri asɔre a yɛredi akoma saa so di a ɔrebɛjoin asɔre a Awurade wɔadi nkonim no yɛn asɛm a nye dɛ konyimdifo Awurade gyene taataa na fa ne bɛka ho Awurade Nyankopɔn yɛn asɛm a yɛreka kyerɛ wɔn nye dɛ yɛresrɛ na Awurade ma no so wɔnhoro na atarefo dɛ ayɛ fitaa na Awurade Nyankopɔn wɔabɛka ɔsoro dɔm no ho a wɔgyinagyina wo eguama wɔde wɔanyim a wɔkɔkura mmerɛw no a wɔreyi wɔayɛ adekye na adesɛe nyinara Awurade Nyankopɔn yɛn asɛm a yɛreka kyerɛ wɔn nye dɛ sɛ wo antwerɛ ne din a yɛde yɛrentum dɛmi sɛ Awurade ebira yɛayɛ anokoro wɔ ase ha yi dɛmara so na yɛnyim ne Awurade ɔsoro dɔm no nyinaa so ayɛ anokoro a Awurade wɔatwerɛ ne din dɛmi nti nnaase nka mu din daa Awurade yɛde wo ase daa na mmom Awurade bira a wɔada n'akyire agye Awurade mede mma mede wɔn ahyɛ wo nsa soronko mede abusua mede wɔn ahyɛ wo nsa soronko mo a ma basabasayɛ biara Awurade ɔnsi fie hɔ na Awurade Nyankopɔn obi ngyina akyi na ɔnkɛ dɛ ɛda maame Mercy Owusu ɔfiri mu na dɔm ntutui ɔba abusua mu atokɔ yɛ sɛ dɛ mɔmpa yɛn daa okoronko yɛ sɛ dɛ yie yi nyinaa fi hɔ ma yɛn daa yɛ sɛ dɛ ma ɔdɔ soronko Awurade ma koro yɛ soronko Awurade ma asomdwie na sema soronko ɔnda asi wɔ abusua no na Awurade Nyankopɔn wimasoro biara maame Mercy Owusu ɔnzi a Awurade wɔafi hɔ no yɛnyina wo Nyankopɔn ɛbɛhyɛ amen mu na mu sɛ sɛ dɛ hyɛ wɔn anem daa Awurade hyɛ wɔn anem daa mmɛyɛ wɔn werɛ aho yi ebusuafo a wɔn werɛ aho yi Awurade Nyankopɔn yɛsɛ dɛ kyekyere wɔn werɛ Awurade yɛsɛ dɛ pepɛ wɔn ani so yɛnim dɛ Awurade wayɛ nyanka nanso Onyankopɔn awode ɛwɔ hɔ yi de na kyerɛ dɛ wɔnyɛ nyanka nti yɛde wɔn ahyɛ wɔn nsa soronko Awurade yɛn asɛm yi dɛ wɔwɔ hɔ no benkum na nifa na Awurade Nyankopɔn biribiara a wɔbɛyɛ biara no ayɛ nhyira na waka kyerɛ wo dɛ ɛberɛ yɛ maame firi hɔ yi na dɛm nhyira yɛ aba hɛn do ɛberɛ yɛ maame firi hɔ yi na yɛnya dɛm position ɛberɛ yɛ maame firi hɔ yi na yɛtum yɛayɛ dɛm ade yɛde ahyɛ wɔ animuonyam dɛm nti Awurade yɛsrɛ yi dɛm ara so na asɔɔtɔ nyinaa so yɛresrɛ dɛ Awurade ɛberɛ yɛahwere Awurade yɛn nua yi yɛn dɛ wobɛhyɛ hɛn anan mu asɔre mu ma dwumadi bi a yɛbɛdi biara no Awurade na afam dɛ a ɔyɛ no asase yi de obi so abɛyɛ na yɛde ahyɛ wɔ animuonyam anapɛ yɛde wo ase dɛ ayɛ adze oye wasɛm kyerɛ dɛ adze nyinaa mu yɛmfa nnaase yɛmfa mmɔ na mi ti na abusuafo nyinaa yɛaba yɛreda wɔ ase no nti Nyankopɔn agya Nyankopɔn aba Nyankopɔn sunsum nkronkron wodzim ne yɛbɔ mpae amen Roma mbɛgufo wabɛhɛ nnwom Yeah.
day. Suma Yama Unyaba Mary, Mercy Owusu, and then Marty said also for a charity every class book and Owusu. And it is almost one by ya. Dear Radia Yama, one more dear. One say a young swap. If we say, and like I say, you are Sibia for Boko. Had young Mawon, and a pessim, a fair. Mlaye ko kesiye no ayefefe sesia so e waso dem amohwe no so a hu se bibia ayefefe boko nti wo mo so ekura wo mo nsem sikasi de empim yinu e de da awurade ase na wo mo si wo besre sofo si e be kai ecclesiastes ana osenkanfo etiri miensa egichemu ba ko ekosi enwotwe e de ama abusua no eni asolma nyina afi kura ni se e wo mu sesisi ya e twa wo ma me din afri asori mu die nanso so wo mu kai se wo mu ma me no e wa asori mu enu ti wo mu ye bibi e de ahye wo mu ma me enu anunyam enu ti no ebedi emre kakra bi no wo mu be ye enkunya ana pius edu e de abre asori no wo mu ya do ma ti bebre we de wo ma hye me popa se enye ano keke e na wo mo be kan se de enkoku bi ya na wo mo fura ni ewura fi we de wa hye me da wo si anya pra wo mo si anya pra fi na wo fi ni mu pro le beti ehun ewura afi mu ye tie ja kai
ase bebree ɛyɛ adi fɛm eti mmiɛnsa nkyɛmu num mɛsrɛ mekɔɛfoɔ sɛ ɛnɛ momfa kasa nkyɛn adi fɛm eti mmiɛnsa nkyɛmu num ɔsi deɛ odi nkunim no ɔno ɔbɛhyɛ n'ataade fitaa saa na mempepa ne din mfiri nkwa nwoma no mu na mɛbɔ ne din m'agya ne m'abɔfoɔ anim deɛ odi nkunim no ɔno ɔbɛhyɛ n'ataade fitaa saa na mempepa ne din mfiri nkwa nwoma no mu na mɛbɔ ne din m'agya ne n'abɔfoɔ anim. The theme is, let your name be written in the book of life. Let your name be in the book of life. Maudin emra enkwa nwoma no emu bi. Mini asofo na odi kan eye na afe asom no ema me no. Okama mu yie se sabe enipa ni mu de. Enipa ni so de. Yayi ya ma mi di afi ya class book mu. Nemo yawo adubre bia ya de twire din a bibi biara ntime mpepa emfi wono de biara da asa adubre no ene ne Yesu Kristo boja a ohia gu ika ogu Calvary na odi chi ene boyefo nkwa mutie akekas ma rom yensa e kai ni nyina Moses eya onyankopɔ adwuma wie no na duru ba bi no ho sɛ na adwuma ɛyɛ fini na no nya bia emem nyame bu fu ne mai ama wakunkum wɔn ama mo sɛ onya no nya bia onipa nim no ɔsɛ Awurade the same na bɛyɛ dia ɛne yɛ pepa bi din efiri nkɔmma no mu blot my name out from the book of life na nyakopɔ ka kyerɛ ne sɛ mempepa wo din firi nkɔmma no sɛ nneɛma twere bia na ma yɛ dɛ na ma twere asuafoɔ no Yesu suma asuafoɔ aduɔsommienu ma wɔka Onyankopɔn asɛm baeɛ no when they came they were fasting mmerɛ a wɔkɔ baeɛ no megye sɛ ne wɔntimi yɛ wɔn dɛ ɔsɛ Awurade yɛkɔɛ na ahohommɔne mpo abrɛ wɔn ho ase ama ɛ Yesu sɛ I was behind you na medi mo akyi na mehu sɛ Satan firi so rrrr wɔhwe fam te sɛ anyina nti mosen nkonimdifo na mmom adepa bi wɔ hɔ a ade akyɛ mo na munim ade akyɛ mo ne sɛ watwerɛ mo nyinaa mo din baako ɛwɔ nkwa nwoma mu hallelujah sɛ mo a mo ani nye ɛwɔ wiase mu sɛ mo anya no ɔnya mo nipa anim yɛbɛhu yɛ sɛ Peter na ɛba no ɔtumi sɛ yareɛ nti otum dɔ obi sɛ ɔtumi sɔre John na ɛba no ɔtumi kasa ɛwɔ akɔkɔ ɛdane aduane Paul na ɛba no ne duku tumi sɛ yareɛ Paul sɛ na me nipa ne abɔfoɔ kɛtɛ mɔmfo kasa na metumi kasa ma me kɔmfɔ tutu na sɛ mini ta amyɛ dɛ sɛ mini Yesu na mesɛe onipa yɛ wiase nneɛma nyinaa ɛdi nyinaa ɛnwɔyɛ nyinaa na sɛ onipa ne nim Yesu a sɛ ma sɛ dɛ ɔsɛe adeakorowa nyinaa sɔ ne sɛ wobɛhwɛ wo din ɛwɔ ɛmpa nwoma no so mu ɛyɛ nyinaa yɛnyɛ ɛkɛse sɛ menom yɛ yɛyɛ ne nisuɔ yɛyɛ ne sunsum mu yɛyɛ ne baabi a ɛfuma bɔ yɛ ne obi ewu yɛ no ɛtumi aka kyerɛ osu wɔ ɛmpa nwoma mu ɛnɛ ɔka akɔ atɔ bi mu biara so na ɔka wɔkɔ adɔfo bɛ fi no na ɛdi do you believe in the church triumphant and the church militant? The
kra ebisa oka edwom aduenu enso chichemu na David wase erade me han me kwaje fire me so no erade me kwa no de fire na me hu po ni baba no sha me so no ta me o mo twa me so ami a wo mo wati na o ri aso se do che me so abayin kwa anu mo wa me hu twa me na so ka sa na me nyina no wase ade ba ko ni ma so erade ade ba ko pe ade ma so erade na na bi be chira kwa sa mi na be di wi afi na matna erade fie ma sha erade ni muti ani asa wo yesu na fi yesu atwa wo bi wo enkwam manu mu a me wi afi no de be yo bi a e chira wo kra ba ho ni wo emfi a entwada ya sa zisu de unya mfi akokora no a ubewu ya ma no mesi osu wati esa nyina to agu wati ya yo de be nyina agu owo anu bro owo ka anu bro anansi ya anu bro ni nyina wati ni nyina to agu wati agu ena de wo mi wo eje Abraham kuku erade nkwa ne kra so important kwem na won say ya so ya de ma ye ti me ku di ko pa no eya so da ti ya konya ko hu bi eni nyina bo ma tra se di de ni erade sha ni ni amen ya biara woni bre a wa hye no na ebra ohoma adwuma bia ewo osoro ase awo ewo ne bre na ewuo ewo ne bre ote ewo ne bre na de wa te no tutuo ewo ne bre ekum ewo ne bre na osa ewo ne bre bubuo ewo ne bre na osie ewo ne bre esu ewo ne bre na siri ewo ne bre bobodie ewo ne bre na asa ewo ne bre abo tugo ewo ne bre na abo no ewo ne bre atuye ewo ne bre na tuye nditimu ewo ne bre ohwehwe ewo ne bre na oyira ewo ne bre ehweso ewo ne bre otukuo ewo ne bre osane ewo ne bre na opam ewo ne bre kom ye ewo ne bre na okasa nso ewo ne bre odo ewo ne bre na otan ewo ne bre akodie ewo ne bre na omanyoye ewo ne bre amen onyamia utumi butumi nyina so wo ye biye omuni dwabia ade bre esa cha to homa oniba we ana masama oniba efa ye udia abro a ena awo fem entwa this a China ti emra this what ye asa na ye huma sana bre o ma bibia o nyame ase ne dai what to do bra na wo yuru mo da to a Emesi, awa tuwa aturi na yemu no. Na obi anyira be kuri nifa. Ewu ya me unya nsem na wo no moja tuwa to ni na yemu. Na boso me nkuru bre du ya no. Wuyi no to Ghana za afi so. Ene dey. Sadi otuya woni bre no otuwa ni bre no. Ene dey what to do no. How do no come ahima no. Ya me. From Fanisie na emma wada waja emma kwofo kwa edija no kwan se sade oni dario ani dario bi ditimu no ma no patia no eku a odo no patia edija no kwan se obata ni de ba beje awrade mi jani mai sha wonsa ala si afani ile uye no something na wo nya ngoko afia wo nya me wa fra ma mi no me sra ma wo ye emai obata akase ama obo sama akase won su diebu won tuma achi apa enu ti e ba fa omu awo wa sa ja kroma
single comma. Yes, Christo. So Tava was Uncle Jatava, who I'm afraid to. Say I went to a more. Say I was fearing my audio. The more from Nana about for your meal. About someone is that one. Born me down. I rather punish it down. I rather punish it down. So we check out and crunching. Fakura, I'm afraid so. The football home by. Now, who and I about Angasia? When I want to Angasia, who's from Pimpin? And the enemy out of fire, Beja, and Yamu. A pestle. Ninsia Yamu. And in Asia, so in the name. I rather hear some out of Islam away now. And prayers are what last year. I rather, oh, Islam, as it is so. The funny year, I cry. It's on here. All 7 by 1 7. Say a group by Yamani so. Right in 5 said, Overcan, nobody didn't out of body. And now you are very more. And you know, and then they can also now. Now, my mercy, also phrase we did on 1 year. But they are so and so. And then they didn't share other girl. There are seeing me doing for 2 and 5. And then I need Jesus. Amen. The way of what you say, the way of one man is so remote. But this being mobile, it's yes, your moped. One shall not cry in the Bias where Emma said, "Bia, because it is to my trust me." And ye jar, I'm about you.